akukọ ho aponche ho za na munja na mpaka senim oh okay yate Jubilee Hospital say oh afia menka hwe oh Jubilee Hospital ya wayan safie mapa adechima ma say hododo fiti utiri bepemo na ase ba bibiara wonti apo bia wote se woye oya mentra ma ni mubu mfangu ya de mpa so ansatum ni kakwai na wonom so nhwe emwa wo na afi Time Herbal Center for Sukrayemu and Enumregana de Shimamba Diachi wa Facebook. Any YouTube search Ahenkan 93.3 FM. FM near capital letters Achoya Kasiebo on Mwashwegu ya Bekenkan Edi Amount. Ajencha Kronwa SMS and WhatsApp 0533898915. 0533898915. Wakenkan for Enumre Ayame. Afia ampofowa mene original again pa hene kofi mensa jene papa na papa en efata Ahenkan FM ekwan mu da ho ye shen sam na se ede ama wana enei oye ne kase ebo adehye no mo afra mantamu ene afia poe mantamu fa baabi enkapuri mantam adehye bi ho kra so kekaye ni nyina no eya ade se eya akosombo dama na die tene ye no ena chese eborura nkrofo afie mu a chese kotu nkrofo di firi wo mo atra ya na ya rewosampa ebi so maja pade awodo na no asese na ena okopiem afra mantam a mna ye North Town Central Town any South Town any addition one more chese wo mutimi kura nabi aduane so kura mu nabi enni sanse eyesotro miedu amani hahan a enwo ensem ye bebre eno nam so masisiam no ekase de empenfo ache so mo de normal agu akwa so ayhwe wiem ahunu se o sisiam no kase de awia bon epaati enam so ama asase na nonom ensuo na ebetufa nkrofo eno baye ene afi nkrofo japade na chese awia ne sa ne se yoso entino wo kirem ese sede akwakoba ne sei no na eduru ba bi koyase ensuo ebowura ya sabia wodo na bia ya wodo asabi yekura amu ni nyina ehonum nyina ensuo kwaje boso ni nti ama yem hihye kakra ehho sanse wonum mo hwapom de ensam so kirem sei sa bia ye honum no wanhwa ya de betimi atoto se ehho ne sa yoso ntino Voter River Authority via reform panyimfo kirem ese wonum ka kire Ghana ni dihye biara obi biara asabio na wote bia ya ensuo beje ho eboso wo hwese